Oh, praise the Lord. Hallelujah. Adofo. Onyankopɔn hyira wɔ ne day nso so. Ne bɔ mpaeɛ sɛ Onyame bɛboa yɛn, Nyame nkronkron bɛkyerɛkyerɛ ne atena aseɛ. Ɛnna nso bi mu Yesu Kristo di mu. Anɔpa yi ma wakɔ aba de ba wo te aseɛ sɛn dwumadie yi so. Onyankopɔn aba wɔ asɔmpakani Jacqueline Ennin na Nyame nam so de ne nsɛm ɛbrɛ yɛn nyinaa yi. Yɛbɛfɛ akenka nsɛm no efi Hebrewfoɔ ma eti a yɛdu baako nkyekyɛm baako ekosi du mmienu na ɛwɔ kakra nti no baabi a ɛbrɛ de me bɛsi bia no na mewie ɛwɔ hɔnom. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ Bible ma yɛsi aseɛ sɛ gyidie yɛ adeɛ bi a yɛnhyɛ daa ehu yɛn nso yɛde yɛn ho to so. Yɛnya akokuduro wɔ mu san sɛ ogyidini biara ɛsɛ sɛ yɛgyina gyidie mu. Nti gyidie mu ɛna nipa bebree etimi egyina yɛ papa no mpanimfo a abɛtwa mu kɔ na ɔmo a yɛde ɔmo din kora atwerɛ twerɛ kronkron yi na yehu ne sɛ Onyankopɔn gyidie mu ɛna yɛde te Nyame ase ɛne sɛ deɛ Nyame faa so a ɔbɔɔ wiase nyinaa na wiase ɛnni nsusua bia na esum ahyɛ so ma nanso Onyankopɔn ɛfrɛ han efi sum mu na besi saa bere sum ntumi nni han so. Hallelujah. Gyidie mu ɛna Abel bɔ afɔreɛ a ɛso Onyankopɔn ani na ɛnɛmmere ne mogya gu so kasa san sɛ nea ɔyɛɛ no ayɛ nhwɛsodeɛ ɛde ama yɛn ɔso Nyame ani nanso ne nua no kum no ɛno nti ɔdɔfoɔ gyidie enti ɛna Enoch kora mpo wehu owuo na Onyankopɔn epagyaa no ɛsiane sɛ na ɔyɛ teneneeni na gyidie enti ɛka sɛ obi ne gyidie ontimi ɛnso Onyankopɔn ani nti obi biara a ɔbɔ Onyankopɔn nkyɛn no te sɛ ogyidi sɛ Onyankopɔn ɔwɔ hɔ na ɔmo ba ne nkyɛn no otua ɔmo ka sɛdeɛ ɔno ankasa n'adɔyɛ teɛ. Gyidie mu na Noah ɛpam apam adaka no anaasɛ ɛhyɛn no a ɔde gye ɔno ne n'abusua a ɔbɔɔ ɛdɔm wiase dɔm kɔkɔɔ a ɔmo ntie ɔmo kɔɔ sɛe mu na gyidie mu ɛna ɔgye n'abusua sie. Gyidie mu ɛna Abraham etie Nyankopɔn nne na ofii ne papa abosom fie na ɔde n'ani kyerɛ baabi a ɔno ankasa mpo onim nanso gyidi sɛ Onyankopɔn a wafrɛ no na Onyankopɔn bɛdi n'anim ɛde no akɔ beae pa ɛde ahyɛ ne din kronkron ne onyam nti ɔkɔe wɔ bere a onim baabi a ɔkɔ mpo na mpo ɔkɔduu saa ahɔhobea no ɔdeda ntomadan mu na ɔnante hɔnom sɛ ɔhɔho a ɔnni anidasoɔ bia baabi a ɔkɔ. Abraham ɛhwɛ ekuro foforɔ bi kwae nanso ambɛto no mene wɔ Kristo Yesu nti wama yɛhu sɛ kuro foforɔ bi wɔ yɛabrabɔ yɛakyi. Adɔfo nom yɛ papa nom de ɔmo nkwa ato hɔ na nea ɔmo aba bɛyɛ no yɛn nso abɛyɛ susudua de ama yɛn yɛtwa sɛ yɛn nso so no yɛhwɛ so bɔ yɛn bra no yɛn nso abrabɔ no ayɛ susudua ɛde ama afoforɔ nso. Gyidie mu na Sarah mpo a wetwa bra otimi nyinsɛn wo yɛ ɔno a na enka oni yefunu na ɔyɛ ɔbɔni Onyankopɔn nam n'adom so ɛma ɔfa yefunu ɛwo yɛ ɛfa ne ho fa ne ba ogyidi yɛ sɛ Onyankopɔn bɛdi ne bɔhyɛ so ɛno nti wiase mu nyinaa ɛfiri nipa baako a ɔyɛ setia yɛ Abraham mu ɛna ɛbaayɛ na afei yehu ne sɛ Onyankopɔn nam so ɛde ehyira obi biara ɔgye sɛ Nyankopɔn wɔ hɔ na Nyankopɔn nhyira ɔde ma Abraham no ɔse yɛn nso so ɛyɛ die bi. Saa nkurɔfoɔ nyinaa ɔmo gye Nyankopɔn diiɛ ne bɔhyɛ no ɔmo gye to mu ɛno nti etwa sɛ yɛgyina sɛ yɛgyidie hihimu a yɛntimi nya bibi pa bi amfi Awurade nkyɛn. Ɛwɔ mu sɛ ebia wo hunu amane bi ɛwɔ mu sɛ bia yaredɔm bi ɛteetee wo ɛwɔ mu sɛ bia ɔhaw ne amanneɛ bi aba wo so nanso Bible sɛ ɔmo ba Onyankopɔn nkyɛn ɔmo ngye ndi sɛ ɔwɔ hɔ na ɔmo ba ne nkyɛn na ɔmo aketuafoɔ. Onyankopɔn boa yɛn na yɛntimi nyɛ gyidifoɔ a yɛde yɛn ho nyinaa to ne soma ne yɛyie na nea ɛteɛ biara no But brofo say in season and out of season,
yɛmpagya onyame din na yɛntwe akra ɛma Awurade. Ɛno ne yɛ botaeɛ Kristo Yesu na ne botaeɛ ɔde ba asase so ne sɛ ɔde yɛ bɔne bɛkyɛ yɛn na watwe akra ma Awurade. Mama yɛn nso yɛntwe akra ma Awurade. Yɛabrabɔ yɛ kasayɛ mu, yɛn nneyɛeɛ mu, yɛ gyidie mu, na onyame ne onyam ɛnkɔ sɔre ndaadi. Ɔdɔfoɔ sɛ wɔn subscribe yɛ a bɔ mmɔden na bɔ subscribe na bɔ dɔn no so. Afei kyɛ asɛm no ma yɛkɔkrɔmɔtie gyina hɔ na afei yɛn boa yɛn yɛntimi fa asɛm no mmra da bia ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Bye bye.